ahwefo ene nso biem me mama kwa aba ede mo ba Adesia TV so ai ye twa ya mu kakra bi na yasan aba biem na ye de Adesia ya hihye ewo yanga sa ye krom kasa eye twi mu na magi medwa me de ever me ka mo hu say ye me ai o cheche ni ba ko pe direct akosi adepa na me mo hia ene nso biem the Mr. Says, oh, my car, Saka for him, where the TV one, and the Ebemi ya pa. It's the Mr. One said, subscribe it, Emma channel way. Now we are a notification bell, I come on me as I don't know. We are no me so. Send a bay a brief ya, the Adesia to her, Musubenya, Quenya, now I should be, Amaye. And then to you, Mema Crabba. And then ye share Adesia, say. Nene yeshe Ɛmmerɛ Nkyerɛeɛ ye be hwe okwan a ye kyerɛ Ɛmmerɛ obroni ba eka ne say Tellng time bi be se mi twa kloklo eto trepon ne so na ye wi a ya bobo hu na ye hwe okwan a ye be fa so a kyerɛ Ɛmmerɛ nti ye nhwe ya kroklo no na matwa ato trapon ne so no se ye hwe kroklo na ye wo ema miensa na wo kroklo ne so ye wo ne ye tiawa no eno nso ewo so na ide ye wo tintin kakra eno nso ewo so na afa ye wo de ye wo pa eno na etintin pa ewo ye kloklo ni so ye behwe ebia dwuma edi ne edi kan ne eye tintin no eye anibo ye ti e friend anibo ne se ekọ ubo wani ba ko bia na ebu ekọ ba ko ubo wani ba ko bia na ekọ ba ko nti twikasa mo ne friend anibo sa anibo yi aduesia obroni beka say 60 seconds enibo aduesia 60 seconds e wo brofo nti e wo enibo ye tintin no tintin pa no e friend no enibo nti se enibo no se ebo aduesia broni anakwesi broni beka say 60 seconds enibo aduesia 60 seconds. Wei ena ye ebre no aba eye tintintin pa wo mu no ye tintintin pa wo mu no ena eye enibo twika me friend no enibo enti se enibo na kosa ke sa kosia eye enibo aduesia abrofu kasam ne friend 60 seconds ya to aso afa ye nhwe aba na de wakakra ne nso ni ewa no nso no se enibo no ebo saa aduesia na
kyerɛ mo sɛ saa abaawe no ɛno nso yɛfrɛ no sima. Sɛ efi ha na ɛkɔtɔ aha a ɛyɛ sima baako. Sɛ efi ha na ɛkɔtɔ ha ɛno nso ɛyɛ sima baako. Enti ɛno no yɛfrɛ saa abaa no ɛyɛ sima. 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 Afei yɛnhwɛ. Sɛ sima no saa sima yi ɛkɔ aduosia a ɛyɛ dɔnhwere baako. Sɛ sima yi ɛkɔ saa aduosia a ɛyɛ dɔnhwere baako. Mesan si so biem. Sɛ sima no ɛkɔ aduosia a ɛyɛ dɔnhwere baako. Sima aduosia biara ɛma yɛ dɔnhwere baako. Sima aduosia biara ɛma yɛ dɔnhwere baako. Enti sɛ saa abaa yi deɛ wakakra no ɛkɔ besi a ɛbɛma yɛ dɔnhwere baako. Enti ɛno ɛkɔ besi a na amatiatia no efi sɛ dansia ne so a obo sɛ ɛbɛfiri nsia ne so akɔtɔ nson ne so. Na kyerɛ sɛ dɔnhwere baako a yɛde aba. Enti wei ɛne ɔkwan yɛ fa so ɛkyerɛkyerɛ ɛmmerɛ mu. Na yɛntoa so biem. Dɔnhwere aduonu nan a obroni bɛfrɛ no 24 hours ɛna ɛyɛ ɛda baako. Dɔnhwere aduonu nan ɛna ɛyɛ ɛda baako. Nti yɛnhwɛ. Dɔnhwere aduonu nan ɛna ɛyɛ ɛda baako. Ɛna afei nso inefua nson ɛna ɛyɛ naawɔtwe baako. Inefua nson ɛna ɛyɛ naawɔtwe baako. Akama mu no inefua nson biara yɛbu ne naawɔtwe baako. Ɛna afei yɛtoa so. Naawɔtwe nan biara ɛyɛ bosome baako. Naawɔtwe baako, mmienu, mmiɛnsa, nnan biara ɛyɛ bosome baako ɛwɔ akama mu. Nti we bɛ sɛ obroni say 4 weeks is equal to what? 1 month. 4 weeks is equal to 1 month. Naawɔtwe nan biara ɛyɛ abosome baako. Yɛtoa so. Abosome dumienu ɛma yɛ afe baako. Abosome dumienu ɛma yɛ afe baako. Abosome dumienu ɛma yɛ afe baako. Kwesi broni said 12 months makes 1 year. 12 months makes 1 year. Abosome dumienu ɛma yɛ afe baako. Mepɛ sɛ na deɛ yɛyɛ no yɛsan esi so biem na uhwɛ ni biem. Ɛnɛ yɛkyerɛ brɛ. Obroni sɛ Tellng time. Yɛhyɛ ase efi yɛ krɔkrɔ yi ama metwa ɛto twerɛpon yi so. Krɔkrɔ no ofa yɛwɔ ababaa tintintin paa. Yɛwɔ ne ɛwɔ kakra ɛna ɛwɔ tietia. Ne ɛyɛ tintintin paa no akanma mu no yɛfrɛ sɛ ɛyɛ anibɔ. Enti sɛ anibɔ no ɛkɔ kɛ ɛyɛ anibɔ aduosia a broni kasa mu na abrɔfo kasa mu no yɛbɛka sɛ ɛyɛ 60 seconds. 60 seconds. Na deɛ wakakra no nso no sɛ ɛkɔ baako biara ɛyɛ sima baako. Sima baako. Ɛna deɛ yɛtiatia no nso
and also a coba could be a sima ediasa. A sima ediasa. Sima ediasa. Eno, and a maye don't hurry bako. Sima ediasa and a maye don't hurry bako. Yet was to be a monsoon said, Ye war don't hurry. A piano 9. Don't hurry a piano 9. 24 hours. Don't hurry a piano 9. Am I a da bako? Don't hurry a piano 9. Am I a da bako? Afe, in the one song, in the one in song, am I a now watching bako? 7 days make a week. 7 days make a week. And I feel so. Now watching in 9. Am I a bosome bako? Now watching in 9. Am I a bosome bako? 4 weeks make a month. If you want to know, you were abosome aduenu mienu. You were abosome aduenu mienu. And also my afe bako. 24 months makes a whole year. And now 1 year. I shall 4 and then I had every my quine. I'm a DSC. Ya this year, you will be a mono. Ya beshe, send your box set a camono. Say, bo, paqua, send a friend. Say, bo, me, send a friend. Say, bo, me, and son, send your friend. Aha. Me did ye pass away near home. Now, me did say, ye this year, if you will be a bar, or be so beshe. The Mr. One say, hey, subscribing. Emma sa kasam for ni mami. Emma sa channel you mami. The Mr. One and Mr. Subscribe na became. Send a brief pia de adisia to wa. Unso benya akwanya na wahwe bia maye. Adisia TV de ya ba amobia. Opese osi atwi no osi aniye. Makramo ye be sen share bi.